Fadie Ekoso or Timoda constituency. No, say Edika Mama Kwaba. We actually say and Odano, a befanin to a pefra. Na mi jira osi ade Dr. Fimpo Manso a otoso na tempo kuma hia na mu e na mi jira na ma je mrantie na matie o manu asa enei no ne mu yei a kire yese achimoda kotokuman e na oda constituency no e be konkan na ye bebo omampani mahama baso Sir, Opo Biabedi MC, no. Okay, Manabo Solomon, you see, Racon, a kitchen of my order MC. Sir, Metier, MPP party, but Macassa, Oyakola, and Muno, so as here. But then is Yapani, dear, or my Yanisa. Oh, who did not give up from Tia, Osa. One in the or buo or what timber, not any scan or bepe, no more other some the consequence. Yeah, MP. When did you toss me a noir? Why be at a sa? Dedicano or the fall for it. I took a document or said that 4 months or toss 9. Sir, and the paper one who could be said. Oye galam say na ye heze kampi kra ote ye no ka obetum nika aboye wura na so una ye mrecha bedwani a oni na ebu man no na ka obebusa no say ewura ya tini na tisen na kwa cheche ma kire ye ti ya ne say oda MP di o ma hene ko to ma hene ti radio so e bo ne ti say oye galam say anya no bra ehwehwemu a ebaye bia kyerese yewura na no amfofo gara say mu no de akotan radio so na oka asofi yewura na etie kotokuman no mokọ ma mu se anya nokure no na ye hwe se ka yampi ni kura no abeba no be kwa yewura chew musan se abesi na no se wasi ahimfie kura abepa abeka bibia kire yewura na yeah, the first what I say, about 1 year to AEMP. I am fear 9. Now, money for them to sell a big deeper one. I could say, me kind of cocoa drosso, me first row, and a cassa. Make no cranny cocoa drosso and make cassa. Martin, and I say, Obey crap on your mouth to see your series. If fear not do a while. Ebe twabon ye twabon wa ode kwa hi hwe oda MC honomo Solomon Kusi Brako ba ye ade ana ye gadi oda pa ye bola esi akodo mole aso ade ana aye ye gadi kase ba ye bola esi akodo mole aso a oh, that from Hasaya. Now, pure dying bra. Or my hitimuna. Now I am Grasiama. Obey Pierre Ball and for any can castle and sana. What to make Pierre or that? You will ever do. Obey the Adiano. When you are going to say a new Muslim, and a boy plus here. Honorable auntie, you will be a dear and fierce and send what you fear now. Not what a bro and a pursuing the notion in a home. What about I know him? Yeah, I'm going to cry out at that way. I don't see Chamber there. Transfer fear 9. And I'm not too far home. I'm seeing by name and say, what is about that? I wonder, man, no, Cassette. I wonder, Tia Hoka. No, Tia Hoka, I don't know why. And then, and this Yabano.
ɛna etuatua ho ka MCE na adi anim a sɛsɛ yɛgu akwan ɛne nyina so koota ɔno kasa ne fie ɔno kasa pɛɛ ne fie ani ɔmo yɛyɛ nyɛ MCE bae na sɛsɛ ɔmo agu kwan no so na sɛ biribi akɔ so na ɔnte ase a ɛnyɛ mpanyinfoɔ na abɔbɔ amaneɛ ebi yɛ so kyɛ sɛ nananom esei na ɛkɔ eti deɛ MCE ɔyɛ ni ne yɛde kɔtena afini ntakɛseɛ so afini kɛseɛ so akpa ne ho ntoma ɛnukura anyɛ nukurɛ assembly no ɛwɔ bylaws sɛ obiara woyɛ adwuma biara no yɛfrɛ biribi operating permit sɛ woanyi a assembly no wɔ ho kwan sɛ ɔmobɔ wo ka ɛnyɛ obi huru bi na ɛde ama o ɛyɛ JCD4 concession ɛna ɔmode ama amanfoɔ no ɛyɛ so adwuma ɛti sɛ wɔkɔto biribi saa na obi yɛ adwuma bi saa na wɔnte biribi ase a dɔbɔ nana no kora amaneɛ na ɛne MCE ne mpanyinfoɔ no nhyia nneɛ mu sɛm sɛsɛ wɔma so ɛde nenam sɛsɛ wodi adu parliament wɔwɔ ka sɛ owura no ɔde ho fɛfɔ garantie mu na ne wura si sɛ atiyɛ na wurɛfie ɛgya dɔm na ɔmo tuyɛ no ɔmo de di fɛ to ne garantie dɔm na ɔmo tuyɛ no ɔmo abirɛ so na ɔmo to ne garantie mi a mi tiɛ mi ma tiɛ mi di mi mmeranteɛ mi kɔkye wɔm ɛbɛn ɔmo kɔ division ɛho ɛsɛ bɛ kɔsi sɛn ɔmo de di fɛ to garantie wɔ kurom ha ɔmo de ɛlɛ permit bi ɛna so na license bi ɛna so anyɛ ɔmo tu ne dwom nyinaa ɔmo sɛ kɔ hu di yɛ eti ɛkɔ obi a ɔgalamsey a na yɛ hɔn abɔ kɔsi ɛkpa ne ne NPP foɔ ne ne mpanyinfoɔ no ɛna yɛ ɛkpa baabi a ɔpɛ bi ɛnfa ne nkɔ ɛho asɛm kɔ pie ɔma yɛka ho asɛm ɛsɛ saa bɛ ɔna ne ɔde gana no ɔwɔ yɛ eti yɛkɔ so no sɛ onyim ho bi a ka ɔbɛka ho asɛm yɛkyerɛ wɔn eti ɔno ne ɔne hɔn abɔ kusi no wɔn na ɛyɛ galamsey wɔn na ɛsɔ galamsey so saa bɛ na abirɛ so no na ɛdeɛ bɛyɛ na wɔn ti a yɛde kɔ yɛ na ɔma ka ho asɛm ɛnɛ ɔda kurema japadeɛ nyinaa ɛbi na yɛde kɔ sɛ ɔnkɔm na hyɛ bɛdwam na ɔnkɔ si anan mu ɛmpere budurama no ɔda japadeɛ nyinaa ɔsɛ ne bia wɔfa vodafone wɔso atɔ tua ka na onim sɛ ɔtua ɛwɔ da sɛ wɔ tua sɛ japadeɛ bi a ɛwɔ kuroma biara sɛ ɔni akɔ yɛ so adwuma na wɔntumi anyɛ a ɛsan ba baabi a ahemfie onim sɛ da sɛ wɔ tua na ɛbɛrɛ na anya nsoyɛ eti yɛ mɔmampanin ama atiaseɛ pi sɛ ɛnɛ wohwɛ deɛ kɔ so no a bɔɔl bɛbu na edi yɛ MCE n'akyi ade papa ɛne susia papa a ɔde ba no ɛna ɔmpɛ sɛ ɔmo bɔ ne gu nea ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ ɔmo ntima ayɛ no ɛna ɔbaa yɛ ɛkɔ bosome du baako yi mu adwuma a wɔyɛ no ɛne nhyehyɛ ɔde ato wɔ no ama ɔda adɛsɔ ne ntoma fɛfra ebi abɔ ma bɛbi ati aseɛ sɛ bɔsɛ bi kabi obi aka biara ɔntu mu ɔntu mu na ɛnɛ mekyerɛ a ɛka sɛ ɔmampanin ɔntu kɔmiti na ɔmo mmra mɛyɛ nhwehwɛmu wɔ daadwa no a ɔmo si yɛ no ɔmo si no yɛ a mekyerɛ na ɔmo ahia ati anɛtoma aburokyire bidika ka ho asɛm sɛ ɔmo yɛ ho sɛ ɛyɛ obi na bi sika bɛhyɛm na owie a wɔte ka anaa aba na bi sika aba ɔmo kɔta na yɛ su twamada paa ɛnɛ no yɛn nyinaa hu nsunsuanso a yɛ MCE baayɛ wɔwurawura mu ara na baabi a ɛda ɛho nhyehyɛeɛ no esi teɛ na twiri kɛtɛ ahyehyɛ a ɛrekɔ so no ɛne porɔeɛ a ɛrekɔ so no ɛna ewie NPP foɔ no saa eti sɛ ɛdɛn no sɛ obi ti baabi ɛbɔ MCE n'akyi a na ɛnyɛ hwee adwuma a wɔreyɛ no abosome eduri a wabɛn no ɛne kɔ abosome bi mu onyaa hwɛ adwuma a wɔyɛ na ɛne dwuma ba a ɔreyɛ no ɛne hyehyɛ ba a ɔreyɛ no aberanteɛ wɔ hɔ no ɔne nananom ɛna sɛsɛ ebu ɔman no ɛnkyɛn mu abɛfo ɔman hin sɛ ɛmu a wɔyɛ na nyinaa no ɔmo nya company ɛtɔ
na ɔne ɔman yɛ tu ho anamɔn edi ho dwuma sɛ de bɛyɛ ɛkuafoɔ no bɛnya ɛboɔ papa na wɔnyɛ baabi a ɔmbɛka wɔn mu ɛhyehyɛ ne nnɔma papa aberanteɛ no bi agu apono so a wɔde ɛɛba no yɛtena ha mfeɛ 9 ne n'akyi da bɛn deɛ hunu sɛ MC yɛ ankasa ne ne mpanimfoɔ ne ɔman hene abɔm sɛ ɔmo yɛ sanitation da yɛwɔ fie na bɔbɔ ɔman yɛ ma sɛ nana akyina ɛsi kurom yɛ prɛprɛ ɔman nsi na di wakyi sɛ mo nyinaa mu deɛ kɔɔ soɔ na deɛ kɔɔ soɔ obi kyerɛ kyerɛ ɛbɛyɛ no yɛ wɔtumi anyɛ no na obi ayɛ no ɛbɛyɛ nnaana ɛdɔmabani maama yɛda wase sɛ abrate kwa na ade ne brɛ yɛ no ɔwɔ nimdeɛ ɔwɔ nyansa na di mu dɔ wɔama sɛ ɔbɛpɛ sika ama ne ho na mmom ɔbɛdwene sɛ ɔbɛma ɔdan ne president no akɔ so hwɛ nɛ mabu na ɔmo nyɛ adwuma nyɛ wafa kora bi so nkɔma ketewa bi mu maako ɛna deɛ mmeranteɛ sɛ kɔ ɔma no ɛdeɛ ne ahunu busasa ɔno abo kwasi akwa da bɛn ɛnu atu anamɔ sɛ ɔba ɔman hene hɔ ɛna bɛfa dwene ɛbi na wɔdi ma ebi ma ne ho kɔnɔ ne dia na wogye adeɛ na ne wɔn hene wɔ kurom hɔ ɛnya fi a na MP no wodi ne sɛn ɛnɛ MPP party no wɔn sɛ emu akyekyɛ wɔn sɛ party na ahyɛ yɛ wɔn sɛ wɔde wɔn dua pa party no adi wiase na aka wɔn eti yɛ mɔ ɔmɔ bɛni ati aseɛ sɛ ɔda nananom kuroma ɛmɛbunu wɔn sɛ si nyinaa ɛkan yɛwura sɔlɔ nkusi bɛrɛ ko akyi.